Na mmom ɔbaa no a wohunu no sɛ na wodi n'atam no, ɔyɛ ɔbaa pa. Hwɛ ne suban a ɛwɔ ne mu na hwɛ ne suban pa. Sɛ nka mmaa nyinaa hyia mmarima pa sei a, nka mpo ɛbɛboa ama obiara ne obi nna. Ebia nka deɛ ɔne ne daeɛ no, ɔno ara na ɔbɛware no. Ɛnam sɛ mmarima bɔne a wɔhyia nti, barima no bɛdaadaa no na ɔne no ada. Na akyiri ɔbaa no hu suban a ɛwɔ barima no mu, ɛnyɛ ɔntumi ntena hɔ, ɔbɛgya hɔ akɔ. Ebia na barima no num no nufoɔ ano ampa, nanso suban a barima no de ne ne tenaeɛ no, ɛnyɛ ɔbɛgya hɔ akɔ. Nti sɛ mmarima bɛyɛ mmaa good a, na ɛnneɛ nka wo a wobɛnum ano no, woa na nka ɔne wo bɛtena akɔ awieɛ. Woa ne ne bɛda, nka woa na ɔne wo bɛtena akɔ awieɛ. Nanso mmarima bɔne nti na ama mmaa no adane saa. Mom yɛnhwɛ no yie. Ɔbaa, barima bi bɛn wo a, ma w'ani nna hɔ. Na nnaadaa wɔ hɔ yi, ɛwɔ mmarima so. Yɛbɛtumi adaadaa wo. Nea adaadaa wo ara sɛe w'abrabɔ. Barima, na ɛnna a